Tima no madro abra wonim yare no kofa bae. We eye 21st clinic yina so a ye de sayare. Wo 21st clinic no yare a amanfo titunya buchirefo. Enim say yesa pa no ene yare a friend say sciatica. Say ye kase sciatica. Eye nhoma bi a efri usisi achi said you who was screen sweet. Foul to us say, foul name to be si from. Ayana a quick a yow ya it two titumiana jo. It me count I back up said you na Emma, so 190 a crane yow ya untimina na so. It me my papa ra 21st clinic, Ibenya Butre Architect room, one who say yare na eso afa osisi achi ni nyina no e woni free ye lab e mogemu ahwehwemu bia ubehia no ye de mawo ye sanso etwa scan se opesu hu se de enwoma sitie e wo yefunu mu pesu hu se akora ne da ye onaye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nyoma nyina no twa ho mfonyi ne ye hu adekropote a e haw na ye wi a ye de abibiduru a ekwa anim ye hwehwemu customizing highly efficacious medications and ye de e ma wo fi say what 21st clinic no ye gidi say enyoma e ma ye yare wa asasi su nyina enemre mu no Drona no efri yenuane diemu enti se aduro foforo ekofa yenum akwa e wasembro no ehotie esono mfidie a yede yehwehwemu ena sono mfidie a yede sayare e wo 21st clinic na ye branches no ahodo na edoso to be fan number ye dash screen sui na wafre esanse yewo Accra, Kumasi, Tichiman, Nkranza, Wenchi, Sunyane, Brekun, Goso, Debiso, ene Dwaboso. Chesemfonia hu nyina no every 21st clinic. Fre ye number mienu egu screen sui. Na yenchro yasua ya ebenwo. Se eye akumayare. Esichire yare. Otu asintini etwetwen wayase etutu typhoid ulcer ayemkro oboa no ehyehyew wachika se no eye wo ya ojunso ntentem ohunam Abon nonsia. Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ekoba simpri mu be maba anopa nonsia kase bobre ena asono kase boye free SOMPA 106.5 FM Accra no. Enam ye headquarters e wokumase. Aya SOMPA 93.1 FM. SOMPA TV so enam so ayiko 100.9. Adam Fopo Radio e wo Paris France takwa SOMPA aya 101.1. Techiman SOMPA 106.1, Sunyana SOMPA 98.9, Nkranza SOMPA 90.7, Mankasim ya Kingdom 106.1 FM, Decoder Subabia Radio no, SOMPA FM Live, your Facebook page no, SOMPA 106.5 FM Accra, and a YouTube on SOMPA FM Live, your website your www.sompaonline.com, Kanesh Urban Radio so ewo Kaneshi Market, our Muswapitim Ediama Adishie, Ansana and no Echinun sono. Doma FM Doma Hinkro, Womonso Edenam Doma
ahinkro ho no 100.7 a wo mo enamu eko ba simpri mu be ma ba wo ton adansie ho nema eton safro sebra na obenya adansie ho nema hyase kwa wieye anope obechichi wusia Leicester Ghana Limited yan stood pace ene the brush wo de chichi wusia eno ese wa ye wusie ama wusia nya hoden say wo mpese yare ne beba kra dia immune booster papa eye thonti na 74 mixture a wonya bi nso a ebeboa wo ena endpoint homeopathy clinic nso Dr. Duboate etonsa e dia frewo ensema ye de sommo anope yi de di makotene no ebini Ghana mampani e dia tudwa sa adama said a bena near my bit to me na enhye papa odi egu apono so Ghana fo be hunu na kwa business forum ekoso na Chief Justice for Bafo ni dia tudwa se wo the court fufuro bi ba na efasika sam ho ne ade no wo mo be hye no wo mo asiesi Chamber of Agri Business Owura Anthony Morris ene dom wo mo so aka se o se tomakisi aye kraba no sika da so eye adwuma ene eyira no Honorable Phyllis Kwachi Ofosu a wono ena kasama aban na wo hya banjumedie so wono nso so abo amania na manebo a wode atudwa ene se mpanifo e de buses be ye wo ha abaye de e ba beboa dwumedie sada ana abusua e wose ye nyina ye kan ye hu bom titru ene bibia efa sabre ya Kristo awuo no wanyane e de amaye no waneka wasofo wo SD Sansuna Reverend Isaac Ejay Mensa Esumen wono nso die futu ama mabunu ne se won fa nidie emma mpanifo abusua ewia ye ba sa wura nsam foforo life ewo TV ne so amanfo phone so won data sin so enya asamoketwa na ye wura omane bu ama na ne maame nso akasai ensem be no de atudwa Ensempi kan wenum ho ene de som sekasebo efri SOMPA 106.5 FM Accra na yene ye de kasebo yi etumo na ye de asommo ene edei eyemme die nyame ahira no AKOSUA ago ABOAGYE obetimi so afra me AKOSUA ahira mene medoba FM APPIAH APAM DADAA Afia busia yanye bere na nsem no de sere na basa yentutu mfa mawo na watwe awie a enne na Kristo ni woni ni wusori no de na nka wanti bi kura a wo hyeto kurumu enne da de wate nje ama ne ho asamforo no nje enne afofie no eye holiday ankasa na Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama sa afofie mu no wantena ne to so kwa business forum no anya asamoketo na nsema epiesie ana wode atudwa chese sesei cement fido wono mo ba besi agoprama kese pa na adoma boama empotemu honso no eba agudie se ne mframa to ahogro football yi no de akeka aka ho no a ombetime nso enya baabi ede enso agi wo mani. In the area of sports and recreation, the Savannah region is going to get a brand new sports stadium, Savannah Sports Stadium. We're also constructing more than 24-hour markets in every district in this region. So every region will get a modern 24-hour market. These markets will create job opportunities, business expansion, and continuous economic activity. And they are designed with the youth in mind. Opportunity does not announce itself, it must be prepared for. And so me, His Excellency Yohani Dramani Mahama, Ghana mampani, ana wadi tuja, bra, adishi efre chirichiri na bencha ya fufimu, Kristo uwone ni uswa die, wamoba fro paragliden, ewo kwa uno, sabre no, nu wamabujwa, wamojunjuni business kwaso, kwaya wamei, yebefaso, nesika bebe yebutumu.
Yɛtɔ so no yɛnim sɛ kwawu Easter anase duru Easter yɛkae Yesu ni wo ene ne sɔre nipa dodoɔ no akɔkwawu ɛkɔgye wɔ mani na wedi mpanifo de dwadie aka ho nti yɛfɛ no kwawu business forum ɛkɔ so ama Chief Justice Bafo Boni ɛkɔpie hɔ na ne nsɛm a ɔde ɛtu dwa no sɛ wɔde special court bi ba saa court no dwumadi ɔmo ba bɛdie no wɔn ba bɛhwɛ na nsɛm bi ɛfa sikasɛm ho ɛne cyber crime no ɛne mmara ho dwumadie nipa bi ebusuo no wɔn ayɛ ho adwuma eti saa court no edana koma so pa a woye ho adwuma ni monimu ya osi ebetimi aboa ma my Ghana atemu ni atentene ni ho dwumadie no akontentem na toda bia na asem bi wo ha na akọ na ache if say justice delayed is justice denied eti ye ntentem a na ama atentene nso abantem. We have established and operationalized specialized courts focused on commercial disputes, financial matters, cybercrime and regulatory issues. These courts bring together expertise, consistency, and speed, qualities that justice deeply value. We are currently undertaking the first major review of the rules of court in more than 20 years. Our goal is to simplify procedures, remove unnecessary technicalities, and make litigation more predictable for everyone. We are also rolling out an expanded e-justice program that will allow electronic filing, digital service of documents, virtual hearings, and real-time case tracking. For business. Eni ayeti ye Chief Justice wono ene kasaye ni nyina efa court fofora wode eba nana ADR no a eno soso yetimi didi nsem asem ne ba wo munko ADR na yenkotena se ne yenhwe na yenye ho adwuma no so se eno soso wo mo ebehwe se de be ye beboa ama yatenetene mu yie na boa Ghana atentene. We are strengthening the ADR mechanisms because we know that not every commercial disagreement needs to become a long, bitter court battle. Sometimes a smarter, faster resolution is simply a better business. We are equally investing in better court infrastructure security so that justice is not only done, but is seen to be done in environments that inspire confidence. Taken together, these reforms are designed to deliver a justice system that is faster, more accessible, and more predictable. Eni ayeti ye Chief Justice Bafo Boni kwawu business forum ho eno de sansemi tu dwa so mpaka sebo ye de somo anopai ene business ho ano ena Chamber of Agri Business penia otwa wo mo no owura Anthony Morris wono nso akasa se na anu yi a Burkinafo aka se tomates no wo mo de sonato so se de be no wo mo nso ebetimi aye Burkina tomato paste ede aba abonten ama wiase nyina atobie ehunu nepa wo motimi aye firi wo momamu no na Ghana posasa ache esanse dodo na enu ne yedidi firi yebe no monkwan ye ho yebedi abomu a ehwa na wo dodo na fresh no kra echende wo paper mu nom ne ehwa de ente ko wie mpanimfo sa akọ ho chawpa ema wo mo epagya asono no nano no se wo kare enema ye kraba tomatoes fresh no yankra kura $600 million afi bia ye kra e de firi ho ebio de ya de egu paper mu no nso a ye kra firi obi ma so eno so $800 million ndi se wo keka we nyina bo mu otete bi firi mu a enyuma mako $561 million de ni nyina yira yanka Ghana emabuna ewo mu a wo mutifie su adwuma ho no wo mbenye bia yo enti sabire ya sanso apagya sono no won de ekase ewo musa baabi fo ekase so weye nanso esanso kuntia ye enti embenimfo kwa business forum a wo mo dwendwene hu wo mo mfa nanso mmaboso mpa no wo mo nwene nka ho ehu kwanpa e befa so a ye ma mu hafo nso wo mbedua no abie na nnwuma no ebiaba afrose bronya mu ye hu sena akobedie ayeden enkrofo bronya mu peka akofie nipa bodompem ewo kwan ho enam soma mampanyini abedi che Professor Jena na opoko agiman e de babonten se aban epe basesa hodo a ebetimi aboa ma akobedie ayefo na ayemre na sabredi atadwe wo se mateden ne ababe pie mu se Honorable Felix Kwacho Fosu a wo ye aban so afo sha aban kita hodie so no e de ababonten se aban atobases beye ahasa 300 na emu 100 ababa
bedru na ese mu maako oha na eye 29 seater buses bia ebefa nipa beye aduonu enkono wose betimi aboa ma manfo ekodwa so ekwa omoba no etimi agina wode sansemi atudwa woni Facebook page no wo boama na yebiem se san 29 seater buses be som manfo yie pa na aboa ma so wokọ adwuma na wo ba watimi abedru fie se wogina kwa ho na wonya ka emma etinye no nko nyame ya doma de toso wo ha no nso no August busumi no ebeba bedru na de toso wo ha na ye last batch na etwato no nso November na aba enti abatimi a procure 300 buses as I said wo ha aba bedru a enchempanifo ede eba be adwuma awusua ya toa kase no so o TV no so ye live ho saa na radio no so wutie ye sompa ekoba je sempre mo kase bo ene ne de mo anopai den te say obi mpa ye no na ye wuram ewon sanfoforo mu a saa afofi a ye di no eye Christ ni wo ni wusode a wode beje adasa nyina ya wo ka ho na me ka ho bie enkwa eho emfasoa na enye duru saa memre da kwa hefo asafo no wo mo ntena won to so wo mo ko nhyiamu enti aguna santimantamu emema wo mo ni nhyiamu die kase wo mamu nyina de ho na to odwa na eho na wasofo basi uro wode betudwa na wachese Christ wo ya wo no we ya de kayo enti yamma anya adinya kase bi emfama yen wono nso na eba West Africa Divisional Conference wo yasofo a wodano nensema wode to odwa ni. And the team, wonderful. What a moment to call our members to anchor their faith, their hope, not in the war. Worldly politics and government will fail you, but Jesus never fails. So when you anchor your faith in Jesus, then you have hope. So this convention had been a very wonderful one. Wasofo a wona agona ho no wodano say head pastor wono anso na SD ho no ye frɛ no Mountain Union Ghana Conference of SD wonna da wo ma no wono nso de beto so wo che se amanyofo e wo man Ghana mu wo mu nyina nka wontire mpa ho wo man no mpontonti na ye nkyekere wo man Ghana. The meeting actually say we have to come together. Political parties and say TMU, and come together. They are focusing on Radin Shrine. Radimay now, who they know in Shrine, Yakupon Yaduma, National Jenny and Sanda. Virginia Tramo, and the Pragia Phone and Dina and Yapapa. Radimay found more than Somno, if you say Yakupon, it's me, Jedamasipina Mijambo. Ewie ana emema kuno di oda wo Eda Isaac Oboku wono nso di bi ba besoso no wo be chese saa bere ya adu so no wone de eka se Christ obewu ma ye ne bone ne yemfa ye hu bone nche ye ho na afisiesie mu mmra no ye hwese betimi adi so na sotora wodo ekoso ewa afie mu no emoa abema betene ne nsa se wode bone yire no osizi se oye bema yenim se AKOSUA various homes there but ye ba ye nkyerɛkyerɛ ye nya ne nim se bi wo mpa bra ye ko ensan beba enu nti na hia se ebre bi adu ne frame ma se yenkohia awokɔbi na no ma bi wo ha ye nipa ye wo mreye ye mreye ne ye ba ye besua ho ade ye timi tu ana but ye ko institutions bebre mu ba ye nya place aha ne bra ye ba ye no mo gi ye timi se ye mra na ye mesom nyame ye mepede wono ana ye emema ne nyina wo mo kandini Eda Opoku Isaac ana kasaye na eno na ye resurrection Sunday na se Yesu wiye na sorry ye na Christopher ye omunyina so kese na nsori nyina di ho dwuma nso no ena sofo panyin ono nso Eda Redemption Center Assemblies of God Church e wala bade wo enkran ha Reverend Isaac Ajay Mensa Esumin edie futu ama Ghana mabunu se chokunkun no mu no ese wudi wagya ene wonani na yemfa nya adwuma ene se wodi ani die emampanifo wo se respect the elderly nanso ne mabu na aba no he wonfa wo se wo ye panyini wonfa wo se wo ye ne maame wonfa wo se wo ye ne papa wonfa ho de opese wo ye bia na obeye
eni etranton subanfi subantantan kasa basabasa eti ebra so se yedi eni die emma womu a eni die se womu na ye titru ya batan ya maamenom ya papanom panifo bi a wanyini chen wo bia se wodi eni die eni yebuo emma sa dipa no na wo besre mabunu ne se womu fa Yesu Kristo enye wo mawurade ene wo magye nkofi se wono ene timi sesa wo brabo emu abrabo etumpon. Inside a period Christopher Yajasio said the suffering, the crucifixion, the death, the burial, the resurrection, and then the ascension of Jesus. Now, Usha Abako Semwa, Emra Yediye Easter way, not Samre, no, a period Yediye Busmusem and all that. But we have now redeemed the day from the hands of the enemy. And Yajasio said they celebrating the death of Jesus. You're born in Yamidi Chayin. And when you be one same, find a place. Eni ayeti ye so for penyin order Redemption Center Assemblies of God Church ano e wa labadi wo Greater Accra region hana wode etu dwama ye nsentro ni opo checheku the newly wedded man wode ebetu dwa e de boss ma ye se obi mpo aye obone akọ ne nchen na ese bone fache na ye nyina ye mpem enkoye nim na kura aye frey set ye bia adam no wobeda eno achi so kura no enhyiamu a wo mkoye na swafo kasa ye aso adam mu adanse hu ne amana ko bajesi ne de ma won enti ne ho eden papa na na ka ejesi ka se bosa mpremu won na ne dia enema edisi dan dia do sha se dia de kwa ko wie ne nche ne wo wono nche so na akwa okokoto na wo de sha se utimi wie enti ka ho wa yesa mframa Ghana ha de ne nkura bata wo ba bia eno ane se ubepusu ahoma no na fe wa kire ba ugina na ya kire wo ba bia nkura bata no wo ebo no ene som na nso ye pepepe 0204355 ekoboje sisempiremo na homa no abribia ya twuse oral hygiene ehia papa ansana aduare beko mu no enamonum enso beko mu a enamonum eduba bi kura kata ache pa na enframa beko mu kura no kura adwo ba wanum wo senso eno na ya barrier ye wo wanum a ansana obi bewura ho no wokra no eni wa minini na ma Greenwich Meridian line bia bededa dedase ana bonto no ne bese no ni nyina besesese no a ebewie no udidi wa ntwitwi ne ye ebi kikanta mu na ede James no ebrew ubonse osesa yade nsonsono ede asoa ene nti na yazefo Leicester Company Limited wo maye sa paste ya tune de Yas toothpaste ene brush Yas toothbrush ano pewu hia bi ne Bristol no ano emre enye de ede a epira osia nam no bia ebesiesie no na aye wanum otachere maso yie won mo heba whitening total care na afi gel no enkura ne de wanhwe won antetia mo wanhwe se wodi tu wanse a won betete adi se de ne de tie ntira 050 16 19 588 ene Leicester 4 enkasa dudo na no pe wanum bi unum bi aka ho bobobi na fe nya hoden foforo kura afa ko wunuma so na wo ya ye furofo sipaje nkosi ewiem tonche na 74 ene no agiba bia sade ka ne nanka ye ka bi hye enomanse ya ko wunuma no enna ne wo ma ye na abefo kwan so abuso eni ti se nsu na mo wunuma ho se ahaban no na nso unta ya ahaban kro enti anopai ya diagnose aka ya de akyerew 2074 na bebo na emom wafa afuro wo ma akoda no fo ana wunim finhye du mienu a menko ho ansa o kan shi drug lane enye na drug store fo monko nkoto bi ana fe wo a wo pene ba ko enso no ba bi eto nuru bia na akọ 0246 073 498 wo mo eka yem ho na emom wano no wo nyina amfade a ko endpoint o ho na betumi ayende wo yade Dr. Kwati ne Dr. Dubuatin anka nkwa na etwetia no wombesa atwuma ma na yetintintin nyamenti wodi homeopathy ayaresa ene behwew anopai share signboard spenters kwa no so ana akron ma bo hia kumase wo mo ye adwuma ka hokọ na wo monye oyade ema ayaresa wo mo ne kuta yemu a kase no ba obuso ye da ye hotia wa ye ba de aka akire no ye beto aso
TV Emma Akatuapa. Emma Akatuapa and Pabusia Yatuakasi and so. Na Safo Fimwa, na kwa business forum no kosono. Empenim for you, woman na hokwa. Wamosa ko obome na obome hono na state of the art technology AI intelligence center bi wonon kopa hontoma. Omanebu ama AI intelligence center. Ni din da so era omanebu ama wasanada etosunsia wo my Ghana ye nsunu muti bra lupre kota ewo nemire forest no hwa ewa danse afa ho omo ekoti hwe o mai hudonti ena na no wo ekopa ho ntoma na ne ma me kasai o nsentrofu anim no wo se wo kai dase ya ne nsunu mu a ete enya se ete nko na adwene mu de enso tei saa na kuma mu de ete du ba bia te ya se bio emfa ho ne se sompati me kasa ma ya onko ya ono de etimi ko nanso wo hwa na enkaye na ba esanse na de koropo bia na wona didi mani bidie bibi kire ne so a wona wo frɛ no papa ya wo hu ne se papa ene wo twene a wo hunu no na wo ba aboso se wo beje o mai wo nso ene san kaka ne bibi se ye man ni ntia ena de si ye nyina si enti yenso yenku yen ho mfa mo mai na enema bi no mu a ekutia yen obo ade enema a wode ama yen ye wo se ye bo ho ban ma yen se no de emfa Kristo wo ni ne wuso de ho na esomfa so adasa nyina nso enya bi mamme Leticia ena sanse mi nyina obiebie so ema ni so etata adehia na wo mo ho sabre no a na yensa ntwerofo nso wo mo ho bo me nso de na odman kuma boboa no pe ena na ebutuo wie ye to kase bono eso a ye dru nyame be kire kuro eno ewo sehwe so na sehwe nyame be kire no ohene pa wodan no eye nana kwadwo anin a wotoso mienu nana efri na komam na street light yi wotimi ayeye bi na kwan foforo bi wotimi asisi bi ebiebiem ede ama de hye bebre na wose new street no aye kwan foforo na watwitwa wo mu no wono ankasa na ede ne sika ye ya na se wode ne sika aye ho adwuma eti kwan foforo nyina wo hempon nana kwadwo ani na otosom yenu wono na yesa na bra nana kasa no nyame be kire hene nana kwadwo ani na otosom yenu ese na ne suade hunu ene se kroni nyina kwan nyina bedemu na makobadie aye mre na makobadie aye fo enti omo ye ne sa na beboa ma omo so mpeso mbe bie nwuma wo sehwe nyame be kire no omo de omani a kire ho na aboa ma mpumtuo no etimi esane wawa me di tu sana mo no edin si alias na me hwe se ne correct se nyame be kire na city dia ni ko na se people si na se fa se so kame boyna e kwa bench no fa so no boy it me to mo so se me ma fa ni dia e di aboa anything I know, it me yes, I guess you will. I am rich. I can say that 2 pounds. And so, we are for cry, dear proton, pan, pound on the fast. And your asset to and now the comfort so. And then after the Konomocha Foundation, sit down the corner, anything. Anything my dear boy, the man for an also. We. Eni ayeti ye eye nana kwadwo anin wono no na ma owie no ode de sede etudwa se wo besre se wo mo okrom ho nyina emeye ne moa wo sanso da aban krach panyu wo sahwe so ase ono abo Dominic Jesi wono nso ata na chi papa e wo kwan asabre wo tete e wo krom ho no ona abo Dominic Jesi adwuma mi ye nyina no aboa me na matimi aye sa ne ma mi ye nyina na mesra ne se ye nwie Mr. Abain for Amkis, I am for any attitude for any moment some will be any angels for say, the meaning a car, ye particular drama and a habai. Yes, say, Pacha, the Fensua, ye disicana ye, the meaning no a yesica, Master say, a most woman. Na Cacabian shop, Mutimi Wama, the Pesa and I am better so, and found to my perfect. And to ready a kit to be answer. Wono ana afa dwumadi ato ne ho so nka kwan de nka ba na eye nanso ntimi ntina ma ne kuro ntete se kontebe ejina na kwadwo anin a wotoso mienu oye sehwe nyame be kire hene e de sede ato mpanifo anim se wo mo ba mu obetimi aboa na osande to osomafo kwa me wusu
enim ebiem efa sa dwumadi a adehye no nso agye atomo no ho de na ye kire se wine so bi yare a ko fa taxi o timi ko fie o e ko fa no 2 o fa wanwe a tipa ka etimi ko ho 3 o pese nsuo na bibia ka timi ko e ko fie isi de na ye e kan de se na ye tie kura se de enne ni hin so se de wo hin e wo hin fie isi de mum na ye tutin de boye nyina bo bia nsuo to na yo problem se ensuo to ana aye ohaw we adehye a wo mo nso ewo sehwe nyame bekire ewo sehwe wioso municipality wo mo ne kan sansami ebra nana kojo eni na wotoso mienu a ye sehwe nyame bekire ehene wo no guso etete kwan se de be ye bekoye na wo hye ye Facebook page na SOMPA 106.5 FM akra na wo hye SOMPA TV no so na ho kwan no a ekwan ne nyenyenyenyenyen ntina na ani abere a ye se wa hyase etete na mamu ada ho na manipa bebre nti se wo hwa dwumadi na wo di na no odin eti wo si wo hia mo ekwa hodo an hya ban se ne yankrankra wo mo mebo ne chidom se da be ye bebo ama mpumtuo etimi sane wawa ewom abusua ma yenko wie kase no ewa amanone eno obi ka se SOMPA kase se obie wadwuma mu ntempa na de to ho a udwa baeba nti se wunya nso TV na aka ho koso na hwe SOMPA amanane aye ko no Penny wabempa eba mremu na ono Middle East Institute miai ehono owo ekirade na ode atoso be chese saa antokoya ekoso ewo mpotem ho Iran America na fe Israel die ya SOMPA ye ni die akira no sade ye ne musantokwa no ebedwo ya Trump ko ya guso kase wo mumra na de wo muntenase na wo mu kwampa wo mbefa so no still no wa yese huriyo de woni trimu pa wo say straight from so one de say wo munye say wo mbebi a ane ahweye olama wo makọ sa stone age na wo de bo bebo ho ansa na apagya ama wonu manyagya no na wone ensentwerofo di nkomo no SOMPA so say yenso ensentwerofo no na ebi wo ho enti owura Alex Valanka ya wono woye senior fellow wo kasa no na yensentwere ne wo ho de yentia mane a wo de bre ye ni tiawa. His imposed deadline, his 10-day deadline expires on Monday. He is going to commence operations or ramp up operations from Tuesday. He specifically uses the word Tuesday in that particular social media post. So clearly a very angry president, but perhaps too a somewhat frustrated president writing these words in his social media. Sabra America says Terana no aduru ho sana nepa Kathmandu be bia woko wono na to free ho edema ya no so ne yegina na ekọ baje si kase ebo sempremo no ye de usi anopa wo TV ene FM no so afa no waso afidie no a ensem no ebia dia wanti na sase ye ba ye ne bi ni se Ghana mampani se wono muguso a etoto se Ghana be bia sabeka o man interfere wona bi nti Savannah mantamu Wombesi Stadium Sanso and Oswafo wono ne hye abankita hodie so Honorable Phyllis Kwachofo so abamane se yenya 100 new buses a ebetimi aboa akobedi enwachi owura Anthony Morris umakese ayekra enwuma pa ayire firi omayimu no empanimfo anwene ho na Chief Justice Bafo Boninse wakasa wakowu business forum ase se wo mo ba bete court hodo a court hodo no eba besom atentene ne hu dwumadie efa sikabuo ene niema bebree ho ena ye fa so kwa amanone a eno Leicester Company Limited ekoba jesi sempremo adanse hu niema papa ena afi 2074 na endpoint ende ye no yede wo ekonante ye anopei efa SOMPA nkura batane nyina ye wo mayimu ya Kingdom fifiri mantamu adamfopa radio France Abochimamu Paris ene do 100.7 wo monso fa bia YouTube Facebook ene TikTok onso wonsa ekan ye ho anopei akenkanfo no triple way man APPIAH APAM DADAA anopei mene me Hollywood man die nyame ehira no AKOSUA ago ABOAGYE ubetimi so afrem yakosi nsha Munde dinam se menya foreign call. Hello Papa, what do
do be a new. Say me feel London, echo US. Eh, no crowd who could cry from me, Mamma. Na papa mo what to say. I read that to my habako. Nana no could just see. Echo basim penemo. There were 2 dancing when Yamanonso. What's your dear? Oh, what's your Akoba?